so konkonsani no ene asa ye emfoa no tenten mesima ware ho eno ne anoma na edemu na watwe na no fia sabi buru sabi nyaano ewia se mpanyim fo se ne wo fu bia pa ene etia na ne opi bibia kokotoko ye nye na bo mi ya santini media so ena sabi buru sabi nyaano mo konfo e pa me ho na mi dwa me ho eye me nsankyerene eye makosam kosi sabi ya santini da bia ofredia masabi buru sabi nyaano wa mamra nya ma ni hiam kosi sabi me masantime mu yidie e ho nsem hiame enti follow ya santini media sabi buru sabi nyaado o mu makoyo kotonkum ponyo mo danja nyam den chamdo mo hon santran ko supremo kintinkrati sentinkrati awso adoto na mame wo ka trapede se mu tia se dia ka dia wa frichi frecha frame fenchan framo mo me so me ya santini o te kokos wo na na me enti sabi buru sabi nyaado me na mama ati dia dem sabi ye gu me bi an so me fefe me san sabi me ba be chedu mi tutu tata me kan na si ho sa obrem kon ba no de se kon ba enti wo so ma wo kuro wo mai da dia wo ma wo nya me e ga sa pia ene de yaba be pie mu ewo kejetia entoma hema ye ne ba be din kuma ne ebisa ne se aso entoma fra aye fitetentre ne ye nananom de atete ye ne de aba be sin ne no aso won fa so se ye kosoa efra entoma ana ena empo no dwumedie ben ase ena efata se ye fra entoma empo entoma ben ena efata se ye de koche obi de he na se ye de che obi dwabo ben ase ena entoma ben na fata se ye de kosa dwabo ase ayefo ayiro ne ade nya entoma mu de he enya de ko entoma so bebre ena ene de yaba be di dun komo na na ye ma ba to ne bo cheche ne nyina mu e de achentu ada ma jebre na eka ye ho like dwumedie ma ye shema afofo nhwe adwenche bi e comment section so wi ana wa subscribe ye dwumedie so e de amaye ana ada ma apomboko yankopon ado ya da nyankopon ase me pacho na ya fro sen bidin de nana ya abodu entoma hema Ashanti region nana ya nyaw de ye misawa e din ntoma no kra no na se kire ne san no me da sipi akwanya aba mawura edwa yi mu edwa bia wa Asante mamu ye na Asante hema dia enti mo ba ya mo hunu fefefe ho no mi na hema na ne dia ne tumi nso na ye adwuma ewo edwa ni mu na wonkwa so entoma unse de wo kan ye no efri tete ena nyankopon hyehya aware da bia nso be ma ne kokosre oba eware no okwa entoma otontoma de gu oba na dakam tete kura no ya yehu se kura ya na omosoa ehyehyɛ ne ma se de na ye nu eye ntoma ebi wo ho esini mienu a wo de bekata oba no adagya so ena ma entoma ye toma so aba be ye entoma ye de eto aso na che se entoma me to de amaw okay mai ma ya tewa sepa na se de wo chene ye a ahema no me ne nananom hemfo no kenim se nkomo won tade bebra nkom betima so de bia ntoma koya na wonom efra aso entade no muniti na muguso efra ntoma fititia basine ene me de sen kenim se nananom ahema ne mfo de nkomo ntade bebra so dwuma de bia se ebe wonom atutuntum enum wase kire sana nkiate ase ntoma ne mu akasa yo be da sipi wo se tete ne nyina no na se minim de but wo ba da bia tete no ne ebokola na entade ne sa ne ma no entade de meka say western world no ena na yusu ntade mo na ni bia bai ena ama ye nyina so ye hye na ye culture no ye very unique on say ye de ntuma siesie ye ho ama enei obi hye atade na obi afra ne kaba ne slate abodi duku kama uhunu ne so yo ba sima ena uhunu so ahunu se nipa no ya tete ne wo fie enye se wo hye atade ye bone nanso no enne ye hwe ye ntade hye mu a ema uhunu se obi a ya tete no ne dressing ye different eno na nam so ma ye nananom ahema ene ehemfo da bia behu wo mo no na ye de ntoma ena esiesie ye ho
na ne yentinsim entoma short na ebi ne de hen a ye want ntoma ahodoɔ pii ye wo ATL ye yan ye Ghana de akosomu ye wo GTP ye Ghana de ye wo printers ɛno nso ni nyinaa ye ne he ya so ahu afi ye wo Holland tete no na ye wo Nigeria wax na ye wo ntoma ahodoɔ bebree sanka ase so ahu de ma ye wo ne saa ahodoɔ no ema yenya ne sɛ obi a ne ho nso oba asetie bia no obenya ne so ne de nti ye wo ntoma ahodoɔ bebree na ma me ate ase ATL GTP ni ade ne de ye ne ye man Ghana mu ha sei na ye no ye de ye man mu ha de no atoto abrofo no ntoma a wo mo de ba se Holland ni ade na wo kana emu de ye he na eye pa senka ye bibrem ha ne de nka ye befra meka ne sɛ ntoma ni use ejina nipa da sani so Holland aye ka no ebi wo hɔ no ma obeto ne 1500 epofa ebi wo hɔ no ma obeto ne 2000 epofa obi beto Holland 2000 tete 20 million eni boso me hu sa ntoma ni fra na wani nye obi nso baba beto broni dia wo ye begum ni bi high target ebedi mfiedu na da so fra no so ahu eti ya na ye ntimi nka se wei eche anase ya na ejina nipa no so na ma fa yerewra mu entoma no dia he na ye ba ye be hunu se we ye GTP we ye ATL we ye de ma ye hunu eye no kre GTP no label ni bom GTP for wo new star ena omo wo ba ko be fe no adepa premium etu ba uhun se label no ebom ena Holland label nso bom high target ni label bom de ye enketo a yese material no eno nso ni label ebom a ene texture ni nyina no obehu but obi a onimu ntuma mu no mimi momu de oba me ho no mo a me kyerɛkyerɛ wo we ni de wo fi se wo pɛ de wo ho beso na ma fa ne se obi ekɔ ayefro entoma bɛn na wo se ofra obi a wo kɔ ayefro no ya na most of times ye wo entoma ni bi wo ho no mo a eye life ntoma enidin na me to say entoma ne bia woni din apart from say GTP ni ATL ne woni din awodo GTP ni ATL na enye ntoma ni din okay eye brand so ho eye different companies and eye anti companies no and eye ATL ne GTP ne others no so ho but ye want ntoma din ankasa ntoma bi te se Kofodua flowers ebi ne de he wo betimi e de akwa ayefro Kofodua flowers no eno ankasa asan but aye sei okay so ho aye ne hu sei okay eno utimi de kwa ayefro saa ne ma we enum e wo glass mu nyina wo betimi de akwa ayefro ena ye wo yen ahemafo a ya na bi ho a wo behu so kwa ayefro a watutu dancing cry waye ne dancing cry eno so wo use laser e wo soro a wo bon se bia wa manase no bibi sei si abekum driver so ho ni nyina ye tetentuma eno na nye abebuo ya na ya fa ne se da bia driver okuta tiam won se ya na accident ba ebi wo ho no so a wo beka de akọ areta so ho eti enne ma ye de saa edin no etoto eniema bebree aba ama edin no kwa na ekọ nanim edin no kwa na ekọ nanim entuma ye wo papa ya asa wo ho oho ye wo house and troye ebi wo ho no mo a designs na ewo mu no ene edi ye nidin saa ntuma we ye frɛ no suro konkonsani so oho suro konkonsani eye two different designs ene ya blend so oho suro konkonsani no ene ya sa ye enfo ano tenten mesima ware ho eno ni anoma na edemu na watwe na no fia no so oho ni nyina ya na ya abebuo ene afutuo a ye de ma enipa da bia ya setena mu a ye kɔ no uhi afutuo so oho ena ade abobra no ye wo lipstick ho because of design no said ye si aye no ye wo audition nsu
Enfantefo friend otokala. Okay. So ahu. Ye wo semeketepa, eye tete ntoma. Ye wo fiabosia. Fiabosia etwawa. Aya. Okay. Ye wo ani brain soldier e wo ho. Ohu, ye wo kumina kirebo. Ono ne dia he no. Eno nso wo, eso eno nso anoma saa yi no na dem. Okay. So ahu. Okay. Eno no de, ya na ye yusu ne se ayie. Na ebi a ekwan ya nipa ne fa so wuye. Na onuanom atwa saa ntoma no. Wo de kumina wo kirebo. Ya na ebi wo ho no ma de bi wo believe say obi na enam obi nsa so na ebi a obi edi free mu. Ye wa ahwedepo. So ahu ahwedepo no e ya ahwedie ya se de ye ne po no. Baabi e de baabi enye de se de saa na abrabote. Ye wo meko nyina ampetu mre. On se abrabo no ense tie nyina anyepe. Woni obi na si so. Wakọ nanim. Unya nuru ho. Ebi anka wokọ saa bre no a. Papa hia bi. So ahu. Enti ya na ye ka se meko ni nyina ampetu mre. Abrabo no eye stages. So ahu. We kwa ebi kura na wo beba abesan ne ho. Ena ye ma ede saa futuo no. Ye wo skatu. Eno ne dia he. Ska wa ataban. Eno nso bi. Eno nso eno ma saa na ede mu. So ahu. Ska wa ataban. Ska wa ataban. Enti unya anu ahwe ne yie. Ye wo nchemfrɛ e wo ho. Nkroma pencil. Enso nso wo ho. Nkroma pencil wo ho, nchemfrɛ e wo ho. Enti wani bi nso wo ho no abehu sɛ ya tro ABCD symbols. Yeah, ewom. Enti anu de saa na ye de frɛ no. Ye wo kwadusa. Ye wo ntwani bi wo ho a ye frɛ ne dollar. Eh, ba awai. Ye wo ntwani bi wo ho a Dollar. so ahu. We wutime de kwa ayefro. Edin no enkyere bibia. Ye wo nkroma pencil. So ahu. Tete na mampanyi na o che pencil ma ye ka ne sen enkola sukufo no. Ene ye de eyeye saa entoma no. Ye wo ludu aba. Eniema ne de ye wo bebre ye wo bonsu aka predem eno be ma ye wo abankaba. Abankaba ye mfa nche. Ano ne dia he no. Abankaba ni. So abankaba no. Ya ne se aban handcuff. Na just some to was here entoma no ye wo de ye de che. Ene ye wo de ye mfa nche. Okay. Ye wo ntoma ne bi wo ho no mo a. Obeka mo asema fa akonya tena so. Na wato e de akoche wase. Na just onim ni entoma ni din di ohun na esa wo. Empanyimfo nim entoma din. So na sese kura no enam se ye nwura ma ahini aye fe. Ahini aye de. Obi a pese ne ni fi akonwa ayira kura na okwa akohwehwe. Eti sese na ma edipa esua culture no. So ya wa ha no mi se de mabai saa na dodo na ba bebusebusa ntoma din ye de na ye di we to no. So ahu ye wo nsubra kwadusa yi we de nti e ma ye frɛ no kwadusa no on se wote kwadu a wote si ho no mo a isa no se de aye tete no no saa na aye no na ye de ato nti e ba saa din na ene ye de e ma no ye wa akyekede achi. Okay. So ahu ye wa akyekede achi eno nso ni. So ahu akyekede achi no ono ne symbol na e wo na achi no. Na me de ama no entuma we won search be ye o den te so nsayem. Esa ntuma de no kra say ya bra obomo afutuo. Ya futuo bebre ye wo ba apa ye wo kupa ho na. Oba apa de emsa asa. Ye wo twa benkum e wo ho ye wo sakadom. Na ntuma ne de wa church bebre sisi ano ene aware no ayefe pa. Ekware won ntoma wodro pia ye de eche fane se wo bi abepie wo na so watoto ntoma bebre nsa ye ma de ta toto ntoma gu oda da watoto ntoma bebre gu wonom na ebia otwetwa mfonini de acha na ntoma eni a mepasam de ware eni emu dia he anasa wo hwene din na wotimi kya ne se oh we de kware de amfa nkwa ye ye mfa nkwa no wo betimi acha na mana tobi e de aka ho akwa na Etisa omo ba me busa wo mo me kyekye wo mo unsa ya na enkumafo ha adwene ye ma nkasa ne ye ho ahomete mi a me kwa aware no minim adwene a me de ko ekuma ono nso tifie ho no ebi asuban bi ene niema bi a wo beda na die na edo a wo ma wo no na efiri ne mu ebi wo ho no mokra na wo wadwene ni ho so but entuma bi a wo befira e de anante na ni so no na adwene ne se wo pem na kutia so
ukokofra obeka mo asem amfa akonya tena so obeka se wo pem na kutia ukokofra obekwa aware ukwa aware abisa so hu ana wuniska wuntwa blog obeka se wo pem na kutia eti time bia na omo beba so omo beto eniema agu o madaka mu no me ma okunupa ho na me ma ahwenepa nkasa ahwenepa nkasa no ya na eyesuban on say yemfa ne se mi gina hoyi de wo bia de beba bia no menso so ahu menso so enkasa kasa obi otenchen no ehu de bia nipa ne de ye me enti otenche o se say ye kese ahwenepa nkasa so ahu sebi obi ho no mo nso a ubehunu kikikikikikikiki na ohwe na personality no ene ne suban emfa ba bia so eti entuma ya na da bia ye frefra no eye futuo de maye yan akasa enye se ye no saa kwase aye ye mfemfra eye futuo ene maye de ye saa ntuma no ene ye wantuma ne nsu bi ho no mo a ya ye na yintuma eno ne de enipa na wawuo no ebia ejapa futufo sa black and white we no no ene black and red num say na ye de ye yi no eno de ye ya na ye didin no etoto so dudu bibie sambe he wachi obatan kase behwe wo ma ye ya na ye de toto so ho na te say ye mfa ne say ye wura ya kwaside no waje afi bi esan na o ye de hia afi bi esan ne de afi bi esan no na say ye ntonti ye mfa bi kura enwu ho so ho no waje afi bi esan so ho we ne kales wo ai ya wone kokko ene ya woni gold eya yie afi bi esan e bi ameka say ukuna free mu na wo ma beto ato aso na wo ma me free mu wo ma eto ato aso saa so the same year no e ba saa nipa ne timi twa saa ntoma no se afi bi esan but ye ya akwaside a untimi fa afi bi esan enkonkotena ho so enne ma ye ka se enye entuma nyina na ye de kọ wo beto a da bia me ka kire o se wo ba beto a busam e bia wo na wo ba beto no wo de wunim but ba bia wo de kọ no so no nipa no e bia wo read meaning to everything so eti ne busamu ma ye nkire wansa na beto ntuma na e ka se me hu se fra nipa aso esi eti e wo se me nsu mi fra bi wunim adwene ono so ya wantuma bi ho asa ya fra no chia me kwanso firi wakoma ai ya wantuma ni bi ho no mo a wo sere kire me kwa so aye akutia ntuma enti ba bia wo be fra no e kire ne ma bibiri ena ya na ma da bia ne ye ka kire o mo se o beto ntuma busam na kire de wo de kọ so me obi ho no mo ba beto ntuma no aka kire me se bia wo be ka me ho asem na na e bia papa ya asa ena ye me fe design ye me fe ba me de ko chemase metre wo se ade ani sei na kire kwa wo de ko no wa wale na ekogu se wo pa wale go de na eto we ne fako but me kana obetie dia metimi asesa no ama wo life ntuma edi bia na so se be ya wo de kwa enkonkonko ye enti ntuma di de bebrebe ana nyanyina de de che no so no oba ekọ awade a na ntuma de wa church na ne so bebre ama ye hunu ntuma ye se ye hunu e betimi de a che de emfa nche de be ko dwumadie bia se ne ante ye re edwa kakra kai mu nyina na Ashanti region nipa bebre na etontoma ede na nananom ho wo ho a wo ne yi wo se be ye ntoma hema me can say me very principled, very resilient. Na hema hu me se ne nana watete me nukuredi a e wo na hema mu no enu bi no hu wo me mu a e ma na yi me se menhwe ne edwa wa Asante me mu nyina so ntuma for that matter. I will turn to an infinite basin. Me swap as wo mu twa ntuma na mo mfie nsia. Matena dwom 45 years. Ese jada dan mu nyina na wo mu. Me nana maame. E na na ye na Asante man tuma hima. Wow, na se mu de mu fie die.
Okay. Enti no we na didie ne baaye na enye nwanwa. Na said the work can what on to my more challenges woman dear. And maybe one of my hammer. Challenges ne de ya ka nso obi kan ya hwebuada. Enti ya na ama ye nka bi. On say ye nuanom a ya na free African ECOWAS. Oh yeah. African countries a etwa ye ho ahia ba ha no. Entuma na ye ton no, ubehu na esoso wo mo. No more than I'm quite chima. E de nam ekwa achima. So ebi wo ho no kra na fake. Oh, so you were fake. Ye wo fake wo. Oh wow. Ye wo fake wo. So na omo de nam. E ba sa na omo se yedwa. Last time me call migration. Me dru ani mo na se omo asuasua sisi ho no mu bebre. E no kra me kon ho. So de na me minim ne se bi yen ayete man ni mu no. Ahoho a wo ma ba beto yen. Se bi yete wo no me ye ko US, e ko UK. Ye ntimi fa ha no mo emra. Enko hye wo mo se ya banti we ni epese mo nso mo to aso. So enti ya na ye hwe se empanimfo nso beboa abọ kromafo ne ho ban. Se yadwuma a ye no. Ye ma wo mo a wo mo free baabi no e ma me se yadwuma. Se nipa ne be ye bia ye nim se ye wo kwan hodo a obefa so a wo de e be ye adwuma. But ye hu se Ghana ye free for all. Ye hu kroma ni ye hu hoho. Ene ye nyina ye tu afra. Enam eno ne ade pa potia e haye ena ye hwe ye kejeti adwaye a eye almost 9,000 shops and tabletops. Yes, edwane so utwa ehu hia on se ehu nyina ye ma enti se nya dofo bi na ebia obewura edwane inside so obeto ade ama so enti these are some of the challenges ye face e wo dwanim na at the end of the day ye ba ye sabi ya so kanea ya so fan so e bia wo bedidi wo beja nwu anato ho ni nyina nkofo nso na be ye sa adwuma enti no bosom so otwa bibi na wo twa bibi no e wo se ye beto na nso de akwa akotwa enti e ba sa ye ba ne tete ha no ho a na to da wo bete ye se kejeti ya dum light so na sana akwa akoba no Ya hunu mu hawo yi de ye nhwe hawo ne de dan a ka adwuma mo ye no ho e de ne hyem nkran ana some advantages and ma papa na adebone na chi na san wo adwuma yi mu de ya ne hye nkran ye ne se sabi ya ba asase isu yi de se oye oba se oye bema ye de ne a obeware o ware nso anyankopon ebedom wo ma e de na abeye na ade ahwe o ye adwuma enti wo da nyane ana ho pre se wo be ba be pe bibi ne wabusua akwa akodie eno na da bia no e ma ye keka ye ho de e ba adwuma se ye ma ya wo mo no e bia na ye de ye ntia futu anko school ni bi but ye mpese wo mo nso e be ba be ye se ye pese wo mo ko wo mani nti eno na da bia no e ma ye bo ye ho so de ba ana ma ye ne wo ewie kura no afutu ba na wo de ma ene emmebunu fanisa entuma adwuma ye a wo ye obi echie wo oti fie wonya adwuma bi ebi ko sika bi da kwaso de wu adwuma bi mu a betimi akamfo ntuma adwuma de ama no entuma adwuma ye e wo ho free tete sabi e bia ye mu bi nka ye nhia adwuma no a enka ye meduru ba bi a ye duri eti afutu a mede ma ne se da bia meka se enipa wo ho no a wan kasa bu hu na manipa nyina nso abu wotena ho do nsa hye wo dam ni famu a de da bia wo ba wo yi bi ma wo no eduru ba bi a wo ba ye fed up eti se wo bibi a wo de abradwanim anya hwe kra no wo ba wo so penana ntoma hema me kire wo kwan a wo befa so a wo so betimi aye bibi edo nsa akwa no na wo nsa etimi aso abusua so ana ya da wasepa ya ba sesenie ye ne wawie kwa wudin wo kire kwan ni yi wo telephone number e be wo social media pages bi ana hwefo ahu na etimi ahwe wo kire kwan me da se me din de nana ya bodu ntoma hema Ashanti region me number number ya na ya asemu anaju wan kwa na be me bi fro 036574 oba kejeti adwani mu a me ben gate 2 edwane sunti ya na ye mpese wo bekwa akona nte abre ba bi e ben me e gate number 2 gate ne atwemunum anase MTN office e ben ai atwemunum kwan ne de ene
kejetia gate ne na hwe anim nti o flow steps na o so pe na nantuma hema obi a betro na uni social media page bi answer me wo TikTok okay e ho nso na nantuma hema okay me wo Facebook na nantuma hema Nana ya vodu ntoma hema nana Nyankopon hya wo pa amen ebepam ye besa ba we de eni ne ye besua ye bepa ye beba na afa ye yuyọ de ayefro de abade nto de edwabo bia de no atobo de ewurawura mu ye na ye hu no Nyankopon hya wo pa o ye shamus gas nso me das